Arafo ye mamu nyina akwaba esa emma mo mo ene hwe edibe nyansapo kasa mfonyini so yedi ka ne mu adi nkomo kakra ya kyerɛ mo sɛ afedie yedi ani adi asi akan kasa bebuo mu a ye pese yesuade ene yefamu afutuo na afi ne ebedi bi kra wokra wonte da no yenso ebidi betu yekotokum na afi no yedi atu anamo ne ye kasa mu no yedi akasa ama no abahwam eno ntini nyansapo yesiade na yebisane ne madwen babomode na subscribe na share na like na emma yehunu sabi o mpanyine se de woda wode ne sasi uso no wona wote wani a wohwe nanim ena unni biribi enso edia yenua biribi enso yedie nyansapo de otwadi amponte kwafra mu a watem nkumachi otonsuo no obo wia na daro mamoria a wo badi asaje abanyen no yewo abrewa POMAH a enuntie no yadai wode ne nsa asi yeso tieti ye ne no wono ene ani ekoto nanim yesesa bi ekoto usu ehwede wohwe nanim a unisu ebeba eba na mamre amane ene ho abakwasem a wodanso ewom na abebuo nso no nso no wadim tintiman a onimde ewom enti eno ena yeguso a yene no edi eho nkomo ya yesa aba ne yabeto aso abrewa yema wakwaba ebedensa koso na empomu te sei Madawroma no obo ade ya dawroma ahwefo na yese eno no abrewa POMAH OKOFO POMAH nyansapo ye friends Asante ngoma enne nyame adawroma ne ho esaye na yeduru hayiye no book no ene abefa book na ene otwedi ampo adawroma wama na hoden a wode ye ne ete ya yedidi nkomoyi ti ye bebie ne fa na eye kasa bebuo ne nkyerase ene se ne esitie no na afie no yafamu adusia emare mfi subscribe share na like na je wadwen nso efato efama me afei yenko na yenko se enkomo no ase abrewa na no yedi nkomo ema wo cheche yibia na eni yepese yesa etoaso na afei yekoyanim na wo kire ye dodo na ede emaye ene yepese ye hyase na yedi free kasa bebuwi banyese ye pam okutukwaku ansa na yetu kwaku ntekunum efu ase kire ne sei na se kire no wahun se abebuo ni nyina ye de fam waso na abesi nipa so okutukwaku ono ne pateku ni efiri no okutukwaku ena kwaku nteku no so ne abirichi ni efire no kwaku nteku no enti no kwaku nteku no yi so pese wo meye bibi ma ana se futue bi wo ho a wo de be ma no a se pateku wo ho a wo ma pateku wo ho na afra abirichi a wo ma aje so pam pateku firi ho ansa na wanya abirichi edinasi ho akasa a kire no ana wa yibibi ama ana wotunfo sana eti nti no se ye pam okutukwaku ansa na yetu kwaku nteku numfo ese wo mu mienu no ye ni nhia eye eja eni kresin ana se petrol wonum ntimi nsia ntena fa akoma ne nyeyi eja bedere ho wo mu kura no a wo ho afiri wo mi no enye papa ma kakra be ko wani pa nti se wo hia so ni wo be kasa na ani wo su be kasa pam ni firi ho ohwodemfo ni firi ho ansa na de wo mere no otumi aben na ni wo so ne ka waka ache abrewa na yesa metiase a we ye betimi abuni bra ebia ebusuam ana obanta bi entokwa asode ne ma bienu ntem ana ebusuanum ntem na ebia ebusuan panyina tenase ohena tenase na opese osiesie no sa atem no obaako ehye ena obaako nso no ebia wodafom sene de kon no sa wokasa wo do mu baanu nyina betan no otu omufo a ontokwa na wanhwe ebesa asode ansa akoma wosoro nti baako ko na ne baako atenase na wotunufo ansa na wafre baako otunufo ansa na bi kura so mmienu behia omahia sanity
eni gina ho ma onipa panyin a wo fie no ene ye ka atro se ye pam okutukwaku ansa na ye tukwaku ntaku no mfo enye se bra ntokwa asore den no a ebi a we no ne ho odene wonya we yi obebo no ene chenchena opeso mi no tena se na akasa kire ye mpanyin se entokwadene afitin na empata boko so ehia enti bra akoma no ewo soro no wo panyin na wo fie no wo ene wo se wo hwe wadwen a wo de beka sa asem hwe nipa ni mienu obi esu ne ban ene di obi ante ase esitie na ade aka sa asem so mienu wo hokora hwe di obi esitie hwe di obi akomate na hwe di obi ante ase esiko na wo panyin no wo de wadwen ede esiesi sa asem abona se metiase pa enka ene yi asetena mu no se ntokwa esi nipa baanu ntemu a enka ne yie mu pa no nka wose nka ofre fa no na ne ba ko na tena se di nkomo na wakofre we ne di nko ansa na mu nyina ma se atwa ahia kora ama afi no mwaka ko sa atam no woni we na di ka di nkomo nti akoma atoyem woni we nso akodi nkomo akoma atoyem nti mo fra onim di nti amafre mu nyina ebehia no ne ho no wawisu wadwen e de akire wo mu wo mpe ne nwen a woni wo mu de te sa abre no okutukwaku no a wo ba mu no wapam no afi ne kwaku ntakuru no wo betu no fo sa abre no asomdwie na beba na akwaye wo kira ho dodo wonu so betimi abono nti ene ne ehuri yese okutukwaku no ene ebetimi aba kase ebufuo na ebe nipa na koma mu na ada na okutukwaku no sa atem won na kasa ama adwunti etukọ amo aba fom abusu asema hu se de ekeka kọ no wache okutukwaku no ene wache kwaku ntaku enum mu enti okutukwaku no na owa abohyew no a ne kukuo oduru a wono ese wonsuro hwe ho no nanso nya abotre na won ne kasa aye no ewo kukuo mu asa atem kwaku ntaku enum ni wono se okutukwaku su na enipa te bia mu no abehye ne mu a eni nti waso ane me na wonye na dwen se nko betia futuo no eho brase kasa ne ko kan eni nti se okutukwaku su no etukọ minim se asema ye kan yi se motie pa eye amoa ene edibu bayi nanso ye de be nipa ete bia mu na ye de akire nipa ni su bi nipa bi won ma wonu su ene mo ban wo da na tie no ayi se okutukwaku a che se ense emfata nanso ni nyina mu no wunya abotre na wo ne nipa ne kasa se asu no etimi firi ni mu wetimi hwe wanim kura se kenye wo pa de a kamempene nenso de wakanti mbrase aba ho na ansa na saa okutukwaku no wo betimi apam no wo de ntoboase o na epam no wo de ntoboase ni akorokoro bi na de pam na siri ho ye mfa fatapa empam no na ekase bu ba ko na se ye mfa eni haha ne enko applicants ma fi wonu nani soso dada na akwa na wo haha wani a usuro wana usuro ti ye ntoboase na ahwefo na edono no yemfiri okutukwaku so na yenko de etoso emienu na afeni yemfa no nso mra abrewa ba ko nsini wose sudanda ne breda won ba nu kosi a woda ho a obia ana no ne firi adabisem eno nso ene sei ni sudanda oya aboa odensiu ene breda soso one day we to say aboa one day one tinsiu ne mu ayi bi enu nyina kwehia asuo woda na sudanda no breda ato afom ne pe ya nka nyame amoa no a kibi a waje ne nkwa firi ne nsam nti anadwo na wo mienu kwehia aye no ena breda no ye na adwene se anadwo no
Se Sudan nada obi kuno. Ene Sudan na so hunu se. Anadwi se me da breda. So be kume. Oh yes lo ya. Nti de ye ya ne se. Obi ya te, obi ya na. Akoye atwamene osura ya na. Sudan na ni so da breda be kuno. Breda so aye na adwe so pese Sudan nada. Na wo kuno. Nti wo mi ru nyina ada no. Wo mu ana Dania pese efiri da bi a wo mu kwashi aya anka wo kuno a wo hunu se wonya no obi kuno na wo susu hunu se wo so ho ha ma hwe yi a minya no kuno saa de we na da wo mu yenu tiri mu a wo mu yenu kwashi aya wo mu bia na saa ada ade bisam a na etwam ti na firi bia na say ye de ba enipa asetire mu a ye betimi akanse abrewa atamfo baanu akwakosia wo bia ye baako na ebi o mu kodwumedie bi ase no ebi kura me no kasa ye ma won mo dankora baako se wo mu nkodem menim se me ne apia nka apia nso nim se won me nka apia nim se wonyame obeye mbone me nso nim se menya apia menya no bone enti ene me na apia be mbone enti ene da na ye nyina ase wada nso no wani fata o sei said you what take tra na say wa mom ene ketere kra na nam da no na say what wani saa na akoye na ye afutue manipa se we si onipa bi e wonya ahodaso saa esi ahodaso ene berima nipa bi wo ho a wonim si wonya wo a obeye wo yesu obi na ne kura kodwa no so kwa na wato binya wo a meye wo abreme no see you onso ko ye obaye no na ade a mekra wo no eno se me ko ye no minya wo a meye wo no menya bi na emom matia madame ho so ene wo ho eno de bi to bi ba so pa wonu se ni pani nya wo a obeye wo na waye bibi ketua bi akira mo hu se se ni pese ma mfa ho da so na me de me ho hyehyɛ no basa asomo fe be ye metai se ne kura no okasa kire ne kura no okasa abibuom na ono nso teye eno ne ebu bani se ebu bani atebete a ntokwa mpa ntino onso wa nka hwio no okoye obe no se menya minyawo a meye oni bi na emom na matia madame ho so ene wo ho enu bi na metoba ene so opede a kurafo gyina ho na ohwe nanim mu asem no bepem ne bo bi a hwe ne yonko enti wiase aye we neyi aye wo hoi pa ne kese wo se wo bia wo de saa de tu tiri mu nyawo a meye madam ho so ko yi Sudan na ne breda de ni bi so onye ni da ho woni na ho wa fe ni da ho a mo bra na wo bo bra basa bia be e do be kwa wie no enwie wa wie ye pa saa bre no so de na ukoduru ho no mo a asem ben na wo ka bi hunu ya anka na kechi esaye okwasea nadwen eko eyefutuo de ma enchirima yaba yebo yabra bo basa no twe konkron kura aka osi nsem ni bi wono kura oyira woni ne dampadua so no ini kwa se o ma na sote enye nsem bia na wo se onama na wu bie so security no power eno no o power osuma sem no eno ni utumi a ikura wo ti wo se obi anya asumu asemo se woda na di ayese Samson ekoda na di no de che Delilah se babia na ho odin gina no ni timi mu eho ena nka na ye nakode ne weapon se de English bonika no den so woda na di che Delilah no wogina no so ma ye betwa ne timi afei obema hodenfo no odwodwoe enti aya amoma yenya tirimupo na yenko yenim ewo eho no abrewa enti moma yenhwe na yento yano nareka monhwe ye ne ye nua broda Samia oto nyamenwumi na no okoye na abrewa okotena kasamfonyini so eho ena okosi na waresem entoma na ode ahata ekoko wie ye no enne abeda abo ano ena nkrofo si na twetwe ekiremu ne eko ene ne eba
sa woto wano na reka ansa na wokoyi na obi anim se wo no yere wantwi bi dam ntam enso bia na obi kura e pa awuram nti wo ma wo ho kwan se de esie ma no kwan abo bi awuram no ene obi abo awuram yese da ho pae a reka wo awuram sa pepepe enu nti enchirima oma yenhwe na yentu ye hofo abrewa yenkwai aboa santrofi anoma anka ne din de pa yesi e friend tachi afrobo nanso asem a eto no ofie na wanhu kenti ene onya asantrofi edin abrewa chire yemu se na we asantrofi wo se ne ho fe pa na we numa ne bi so hene nti e friend tachi afrobo na esembe to mu no a yesu siesie de bi ni achim kan yesa ho fe ntu aka no na ho fe ntimi ensiesie asem no ena asem no ja wa ha munya no we asem to ni fie kro ntimi nka obi anyeje ne so ono ani fie kro asem to ha we ntimi nka ena didi ne koye asem to fie anka no de chechi afere wo ohini mmua na asem beto no a wo ye ne basa no ene hwedi an de ama no ese we no ekọ de menne dada setremi se oye owofo se oye ohene oye busua panyini udi dombi anim na asem beba na wontumi nka no no ebuo a wo mo a wo hyewase wo mo de ma wo no ekofom we no ema yesre ene yakanifo no ene enipa bi wo hɔ a disuba yakoye se katasumu aso asem no wo hɔ a won waye animu nka edipa so da domo ano ne bibi betomu a etese wo faase na nkuru so wa mia ne den a ekuro ni betu etwa ne nan ena wu mia ne den nso so ne ye ne ya wusu so ohwe nanim mobro ne de a ene we ka se wu mia ne den eno so kofa ne kese ba ti de ne osi ehuna ne yakanifo sebi na nano madawroma ye hemfo ye fie mpanimfo ene ya man mpanimfo ya temuafo ne ade de wo se obi hunu ne se sa asem bi ba ne beto manimu a beebi anokre ne da se wode connect wo ese pe mu kama ahomeka kan nokre kire damfo nse damfo agoro mia wani ne ka nokre no na se wo ka nokre no e di kire nipa no a wobu ho kra wo ka nokre na wadwen be ye o se ne bu befu enso ne bu mfu da me kai se sofu bi tuyefo ache wase na owo techime kura bi ase ene membi na wo ye driver ase kane no aka ba akopɛ na ye adwuma woni ni meti okotechime nsie a bi anadwo no mbeba ka bi ani hu bi na ne woni abrante bi epire wo ba waso wo ba wo pɛ no abrante no so pɛ no ena wapon kura woni ni meti ni ekofie no na ode ka no fie a abrante no osin sa akwa we de na de obi ani ha menu mi ntike wo de fa ha no de ena ode ka agba abrante ode ka no bo no a wuye no wo no akọ report se ode ka agba obi enti wo koka na sema se akwa na bo ena otwintwa na nemu ne na ne mate ni no wone ne nko ana ne nti wo ka kire mate ni se de wo no wo ka no enu bi ena won so wonka mate ni ne ka ne se de ni a wo se me se de me pɛ ne ka mame so ate e de koduru court mate ni ka no kuro wo se na abrante no muri ne master se wo ba wo pɛ no no so pɛ no wa ka bo no wo se da no ku sabre no ye ne master no koto mu da bi nsi nu na abrante so ko ne papa no
me bra ne master no baaye no obi store techimensi tete ho no na ne ba wa abreche nto me ni gya aka adwuma no obi store nti obi store na o pa akora onne be ye adwuma no sa ko ni mate ni na wofo ho so pese boy no na betena store o ma me no papa yesi ye adwene ho okwa yesi ye adwene ho okwa no wo se he me hunu mo adwene ye me se akolai ebra amasem baaye no ogudi adanse ye me ye de me kotu mu ntimi e pe na ye no bone me mpe ne nya no bone wo ye makoda na wo se de me ka bia nkuti enso usure nyame o ka nokore wo ka nokore ma asotwe bi e fata me no ye de amame nti madwuma me be yi no mi hu no kwafo a obetimi abo am sa akoye nti ni hia no enye hwe ntira bo fa no mo de ma no ampa fi sto yi kese no aye ba ko aka ho nti bi bo wa aburu chire no ba ye no se papa akola me de ne be ko o ma akola no so eni aburu chire ya won so benya no ho be hwe na ho fo ne ade nti no kore ese wodi atro ewo court ho ena ne maseta nkeje ana ene wo baaye na nka obebie ana se obi store nko be kasen nipa we ne dada ne obi kura betia be dada na ma store no kura wa fa musika akọ nti no kore tanyimfo se no kore ditu so ka no kora se trust me si di no kore kwesi wuwu na wo nya nkwan abotiri nti nka ya kanifo ehunu saa die na ye de ebuo mayi a anka ebeku yanim pa fi sekane no wo bi nua se ade weyi nti me kokon osian ne wakantam no nso wakantam se me no obekọ wo tokora meto mu gem ampa wo mu kọ wo nua no se tuye kan ten entam no a woka aye no wo mu so do be se onu so be di so akọji ade koro no na wo de aba kudi wo ho tini yetibe chichire ye nkuro no enu ntini yetibe chichire ye nkuro no aya enei aya nananum wo nkonwa tuntum wo japade wo niema nsase yenso ye di betu yi na ama wo mu nso omudo omu si ho ya akandifo nso ekura din di besi nne ye bo omu dimpa ko me kai se ye wo wokọ mensia ye wo nwom ba ko aya na meti se wo no to na me wura fi kakra wo no to wo no bo wura bidin saa wo wura no isuban a wodan na die no amwa asante ese wo twen hu fra asante ma okodi konkonsa de kire asante omo ana omo no wo mo ewo edine no yi di amame no ye de yeso anwuma abrewa ye bobo din di hyem menchiri mete se se ni pede se ana ni no nye ni papa na wo kra di tudwa kwa metua abrewa betimi ama ye ni nwum ni bi na nananum ka bibi se kwa metua fira ba mu apie asante abo abeja kwa metua fira ba mu apie asante abo abeja asante me si apini onipa kuru pinti fira ba mu apie asante yate abeja eni yesi apini wonipa ba akopɛ hunti di obetumi aye de nanno mo obaye no de odo obekwa akoka no na kire enye papa ye mfane ho ade enye adepa manipa ye nka no ho asem obedwom eniji sem so onu koro no na ye se nananu ntimi moni di nti ye se ka aka moto bi ote amoman nipa da sani ka aka moto bi ene ye di gina ho de ma wo enam wan no ote amoman su ne ban a wo da na di wo wan kasa wo nkrofo mu nti no wo me nti kane no ebi munya
esi dua edinsiye eye ade ma eye de pa ma enchirema fi se na no ko kan se mu hia himsi ma nka nko achiri beebi kitwe bi na me bo ni din no na kire se ehimfo a wo mu gu ne nsa ase so koraa se sabre ne nsa ase so ni wo mu tete a enkuro no wo ho a wo mu tete so no yenti ni din da yini ni da to ko ya ku sani mu no afa no obi a obi otiwe bi ebu ni ti ewe wo mu nwanwa di o hin be hin na kan se muntie nananu muntie de mampo meka no na mo fa ntomiti abrewa yemfa we mfa nkowie efa we na afe yintu apo empanyin si wokura nanka yenyan nanka enkogina baabi nka se mehunu yanka abrewa chirimu chirima yetini se ya na yetirimu kesene ne bebre ese ya fa aduane yanku yenum ase yenum no chirimu on se ye kan ye bi se abo yansima ye kan nyina de mowa na enso ye nipa na nampedu bodwu wo se ebra asima me kan efamoa ho na enso nipa dasani wuntira na me to dwumi ti wonsem ne fa bo obra nanka ye abo a wo wotimi ka nipa amani ene nipa soso etimi kuno amani na nankan wanya no waso de tikopa ese wukuno emu firi ho wode kokwasa wo enkuno na wagya na nanka no ono nso anya baabi ehuri asi ohuri si ya ebi a wo babi wunu abi wakoka no nese na nke mi hunu ya nka mi kumo no mi kumo na nka ya nka nya ni so akoka aso na si ya mi na wuyi na wukura na nka wagya no so na akogina baabi se mi hunu ya nka eye wa no amana ba onipa bi wo ho a ade bi wo ho ese wo ye se ye adwuma se ye asem se de ye kan ya so kameni twa no atana ho a basa afi ko jini nsam wi a nka asem kam kan de fa ha nke bi kura mi nya abi mudi ana nke bi anka so mesi nya no ho tete ni nyina egina nipa na no enka no kore na no yemi yinu oye daadaafo yisi ho yisi aye moto ho onfa asem wanya ade no ema ne nkusi oye anu akogya no kwem ya wukura nanka nya nanka kogina baabi nka se mihunu ya nka arefo mahu de eno nso akwa akosi emoto kura nanka wagya nanka kogina baabi koka se uhun yanka abra aboyi onya wo bekaw ti onu hu nipa wo dwane ti wunya na wo so de ade na ade bono se ne ebe ya unkogina baabi nkoka se mehun yanka sabi mpanyin se eyo bakwasea na dwen satam no atwam awie de besi anya asi awie enti ye ne ye mmoto ho bebrebe no wo se me ye nmaye ene ma anya anye ena enam ebra nso etesa anoma etukwa a untumi nche no ensa mabiem ti mum ye mmomodin na ye mfa ensiye enye nwita so ehonhom na ye maburi na ye bobra ye bayi ye mfa nkura ya dem ni enye na ya ankwa ankoye obi okokura nanka na okogya nanka na okogina baabi e ka se ohuniye anka erie ena ye de sa efa wensu ebesie abrewa POMAH OKOFO POMAH Asante nwoma eni eguso a ye de ne edi sa enkomoyin eye nyansapo ye sane ne madwemba
amma hu se ne sitie YouTube ene edi adwumadie subscribe share na like na fa wadwenkyere efato se de emunim na monsomfo abusuapani owusu tiomi yemamu mo ene adenti ne ebube ne brebe eze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya